Me papa aye obi a onante afi kliko nye aplawo onante fi ho na eba akrowe mu oba no na okita ni suman a ojidi se ebetimi aboa no nti wo hia no wokwan so a wontime no onante odu ba bia nso wo obetwa nso abetra ba bia ye wo yi oni kro wo ho oni bodo wo ha odi betwa nsuo no nti obompa ye ema ofre denchem ama denche de ni twa nsuo nti ye di ekire no ye nim say yes ye papa ayade nti enam saa bomofo no so ena omu hia mame wata ewo nsuo mu enam ono so ena omu hia motia ewo nwure mu nti motia e kire say fawe anyway to ho a ebedane sei mame wata kire say nsuo na da ho no bishemu nti udi we ni we etu ha ebeka bom nti mame wata ayade bia odi tumi ewo bibia so obusum bia ye freda abusum brafo ono ada titifo no a wo se enemre eni ho nanso omudi agaya no ye ye hwadwuma saa abusum no titi ne brafo ewo ho utimi tu kwan from here to akosomo brada we so bi be sha okwan so se wo nkobio ye be twa 3 saa abusum no na ye nananu modi nante eba ha utwa okwan so obeja ho Arafunu miemo bibia kwa aba de ba too much GHS so ebre mu ye spiritual programs na ye de ebre mu na munim se ye sha asie aboa bebre pa na ne dai eye Togbe Kabacha ne traditional festival awode abaso enne wo si wo bedi 30 years e de ama eye ne papa wa free mu na fe abofo ne nananom o mo boa no e ma watimi aduru sa pempenso anyina no wa kire ni so e de akire wo mo wa ma sha asie dada enne ye de to so miensa na enne ena wa ma ye o ma dwesi won be konsuo fra ho na wo ma kwakire o mani so makototo snap ene eye ensa hodo de agu nsuo nim a kire se wo mani aso e wo bambo ne adoye a esuo fra aye de ama wo mo eno ti abepiem e wa akosombo ye be sere se wo be di echiboko no wa hwa niam a ekoso maako ye be konsuo nim ye be pempanifo bi ni o madi nkomo na ye hu nie nti a wo mo ye saa de no afen wa hia me atu ma GHS ni mesra so be subscribe no like share video no e de ama me bobe one so se be ya upload bia won sa betumi aka bie di echi e wa bra ye wura eye dwumadie ni Togbe ya mo akwa ba de ba too much GHS yo me do ba me joso efie boko de adom na mo so e ya mo ye efie boko bibia boko na won se dwumadie ya ha ekoso e dodo na ya befa e de akwa abonte ama ibipa bi ehunu na yensa aka wa wo mu no ye pese ko kire yen die nti kura e yes traditional festival e ba so yo edikan me chia ahwefo nyina omo mo hwe menya omo mo ni ni omo ni ni so me chia wo na nya mpese me kire ni se yen nananom eye ade ebo modi ede bibi etu ho maye anase nia omudi abom ho ban no omudi aja akire ede amaye aye be ebe hia se yensu ebe so mu ya anase ebe kite mu dinindi ebe boaye me papa aye obi a onante afi kliko nye aplawo onante fi ho na eba akrowe mu oba no na okita ni suman a ojidi se ebetimi aboa no nti wo hia no wokwan so a wontime no onante odu ba bia nso wo obetwa nsuo abetra ba bia ye wo yi oni kro wo ho oni bodo wo ho a odi betwa nsuo no nti obompa ye ema ofre denchem ama denche de ni twa nsuo nti ye di ekire no ye nim say yes ye papa ayade nti nyama a wodi etutu ho wa hye ne so anase wo ma hye ne so say mame wata eye suman bi a
baby nsuo bia enwi no saa so man no etachiri nti wodi ono e de ahye ne bibia ase ene wo bushum ba ko a yen frɛ no e wo evi kasam se ade saa ade no ene e di start saa ade no eye bushum a ye nanano mu de kɔ anajo ha omu ye bomofu nti emre ni so a saa abushum na eye bomofuo abushum a omu de kɔ anajo ha no ye nanano mu ma ye hu se enwure mu e na omu hia bibia ye frɛ ne banchi ye wo bibia ye frɛ de brode ye wo bibia ye frɛ ne ntomo ni nyina na abomofu no na ere ehia saa niam no e de baaye nti enam saa abomofu no so e na omu hia mame wata e wo nsuom enam ono so e na omu hia motia e wo nwure mu nti motia e kire se fa wei ene wei tu ho a ebe dane sei mame wata kire se nsuo na da ho no bihyemu nti udi wei ni wei etu ha ebe kan bom nti mame wata eya ade bia odi tumi e wo bibia so wa wo he metumi aka cho se wo ye nsuo ba enu de asem odu besi wo ye nsuo ba wo nti ase ya ye wo wiase nyina e ye nsuo ba nanso wo yi wo ho fi mu a enye ye nipa baako baako bi pe nti ase na ewo ho no se ewo ho ase de se o ma me ba ba wo ye obatan se wa wo da fine wa wo da wo bisa o ma me no mu a ansa na obatan bi abewo ne ba no nsuo be fi na ase aba sa nsuo no mu na ye nipa da se ne ye nam afi oba ase e ba ye sa nsuo de fi so enu nsuo wajale nsuo kube enko nsuo na nso wo nsuo wusu wo nsuo baby a wonya nsuo no efi nsuo na wo nom no wata nia wodi bebo nipa no ato baby nia wodi nipa bebe wiase no wa bo na hye ho ade ama wo ama saada no emma wo mbre nti wo a wo ni sa tumi no be wo se edo baby ana doctor say yemfa sikan embe kan eje sa achede no yamfa ma wo ye de ma wa wo nkwa obewu afa wo afa oba titinu ye nananum ni doctor eye den na omu wu ye eye den na omu wu ye nananum enti ye nananum hye niam bi no mu so a omu di agya ye nsu ye betu ye no ehu hia se ye be so mu ye nti ye di ade no a ye abomofo omu suman no e de hia ase a ye fi wa ye ba nsuo so nti enen a wo hwe me ye wie nsuo die no ye bekọ nia omude ku e de gi asase e de amaye efre na paza koku enen anyomre ye de ne bekọ evil forest okay ye de ne bekọ enwure mu akokai ye nananum kwan a omufa so e de ne baaye no ye bebọ mpaye ashira omo anase ye besire tumi fufuru afi omo nchen e de abebọ nipa dase ne ho bai ochina no pa a aye kwasiada no e na ebi fi ho aba mko evil forest na na dwena mbeba ochina no pa okay ye baru be wo se etuo begigi so anase etuo beso ono kire se ye nananum eku agi asase atu ho nti si ebedu ye befre ye nananum abosom nyina ada omo ase a ebekum oboa e de adam omo ase eche se kumaboa eda so ye bekum aboa e de ahira ye nananum eche se omo de omo moja e de gu ho e de agiye atu ho nti ye be ye sa amamre no ye wi a ye frɛ abosom nyina ebompaye ehia nia yensu ye be se hia wa hwe no mo no ye be san bo amane e de aka ho na omu de atwa so afi ho na ye we nyina no
nti asie na ewo mu ni se ahaban afifi ene a ebedo afi no sa ahaban na bewu ebeto ho enye papa bio ekwa akodane aduane e de amasase no nti ebehia se ahaban na ye nananom e de hye abosom na ase a otimidi adwuma no ye besisa no e de foforo aba ama omanya hode foforo e de aye omadwuma obi di ba be hye ne nsa na se obi behia mua na ode aboa no ye fi ho a ye wie sa apaza koku na ya ba wie ochina anyomre boko ye wie a ebranda on the 18th no ye wo abosom bi a ye nananom edi ebo omuhu ban wo a wo be ye okronfo a wo be wia no anase wo a wo pese wo kun no sa abosom no ekun etia sa abosom no ono nso beko evil forest akokai ye nananom a ye beja won omuchefa ewo ho ade a omupe anase ade a ye de beda wanse de na ye wie a adichi okwada no ye beba fie na ono nso ye bekum aboa ade ahyira ye nananom ye fi wa ye obusum bi a ye freda abusum brafo ono ada titifo no a wo se enemre eni ho nanso omudi agya ya no ye ye hwadwuma sa abusum no titini brafo ewo ho utimi tu kwan from here to akosomo brada obi nso obi be sha okwan so se wo nkobio ye be twa 3 sa abosom no na ye nananom de nante eba ha utwa wo kwaso a obeja ho untimi nkun no sa abosom no wo ho a ye be de ye be edin ono nso beko evil forest akai ye nananom ye ba memrenda abosom a ye nananom de sa yare eni awaresem eni nyama bebre ono nso na mamre wo ho ye ba be ye nti ye be wie bibia ebe ye Monday ebe ye 24th or 25th na ya ye indase e di ama abosom ne nyina ye frene sala ono ye dressing ti se kramofuo e de das ye wie wono a ye bisa kwan e de ma obia waba a ye ja nkwa asundwe na ye fi wa expect say ejuma bia obia de ahye abosom nsa wanye no wanya hode foforo no ye hwe kwan se obetumi aye e de aboa bia nti nia ye gusu a wabeto ye no on da ho Togbe wa kire ye mu ama ye hu ne se de adwumadie ne tie baabi a efiri ne baabi ye de bekwa akowie na ye hwe ahofama ewa ha ye ba ye no na ekamea ye se obi a wa ahofade soronko a eda edima ne hu ne se nipa asemasi wa ha ye no semtwerefo kwa ye ba ye no mama ye nso ya sesa ya ahofama a ekire se ewo se ye nso ye saa de we bi eye suman ne de saa ahofama ne ba ya na saa na mu ne se enipa ne ya ebebu adwumadie yo nia wo mu ni se amanfo bebre enti ase nia wo bi se ya da amanfo bebre ebisa yo nia enti a ebe ma wontuma foforo anase wo be yi watale no ebia sa atale no wo di akoda obema bi nche before ebia na sa atade no waye oba ti se wutimi nje ebia na waye bra wa hye sa atade no nti sa atade no anya atade konkro a wo di be ko nananom anim na chese die nti amoma nipa ne sesa ne ho no se de eye no na bia no wadi akodi boni bi na wadi akodi boni bi anase wakoso bibi mu a ehun nya se wo de be ko nananom nchen nti ye ma wo sisa ho na nananom nso no omudi omukuku kan leku mpanyinfo a omu akunda no obi ani wa washatale a ogina ho oku nti uko nananom anim na ope akon anase ope nia wo de ku akọ anim no ye ma wo yi atale ama abosom no ehwe wo yam se woni asemboni bia ho e je se wodwun bi ho adwun boni a ebe de na wodie be yiye
ehu nya sɛ obedwi ho adwumbɔne aha wodwi ho adwu obi ho adwumbɔne sɛ bɛyɛ o sɛ bɛyɛ o sɛ abosom bɛkyerɛ wo a wobɛka wanka o ɛnde wo nipa bɔne obeyi we fio sana hyehyɛ ne tie na papa ya ba ye ya be hu ne se e ka me se wo mu nyina no eda nsu bi adi discipline na afi so no e ka obi asuro ne ho e wo kwan bi so e ye ntete a mode mo mo fiti ase ana se wonya bewura to be kabacha so ye hade a se de etie bi e wo se wutimi di no kwete wo ma adwuma ɛne ɛwɔ hɔ ne sɛ amanfo bebree wɔ hɔ a suman no ɔmo hu no sɛ ɛyɛ bibi kɛkɛ ɛte sɛ wo sum ne yie a ɛna wo hu sɛ bibi wɔ wiase nanso wansom suman ne yie a wobɛka sɛ hwee ne wiase ɛte sɛ mo na wo sum ne yie no saa nso na ɔno nso bɛboa wo nti wodu kabata fie ɛyɛ amammerɛ fie wodu ha no mu a mmara ne nhyehyɛe a wɔ hɔ no wobɛdi so sɛ woba na wohyia ansa na wobɛwura ha no a wobɛhu sɛ dua bi da mframa mu a nneɛma nketenketen bi ɛbobɔ ho sɛ wokita etuo wokita adwemfe te sɛ bɛyie na wode bɛwura mu aba ha no a saa soman na ɛwɔ hɔ no ɛbɛgye saa wotumi no ɛde asi hɔ ɛnyɛ dwuma etu de bewura mbato ntimi nya adwuma ɛnyɛ dwuma wofrɛ na wewu wokɔ wo fie a ɔsa de bɛma wo sɛnea wɔgye anka wɔ sɛ nko wɔsɛe no koraa daabi onim nnia wode yɛ wɔ wo fie ebia na wode bɔ wo ba ho ban yɛsɛ bɛyie a ɛnyɛ sɛ ɛyɛ ade bɔne ɛyɛ ade papa obi wɔ hɔ sɛ wɔba eyie a wɔtumi di bɛyie no ɛhyehyɛ ne ma ɛhyehyɛ abusua ɛma abusua kɔ n'anim saa nipa no ne yɛfrɛ no wabɛyie ɛna nnɛ ɛne bere nti nipa bebree ɛde sɛe nneɛma ama ayɛ bibi a ɛyɛ huhu na togbe ade a mo yɛ no afi bia mo yɛ ana wo kan sɛ bewie a mo bɛyɛ bi te sɛ sala no sala nkramofo odi ɔmo deɛ na mo de hyɛm na abesi so ana dabi abusuma a yɛde twa toɔ ɔno sɛ wohwɛ ɛdan a asi ha no baabi a wotie nyinaa abusum bia ne dan ɛnyɛ nipa bie ni ha abusum ɛna wɔ ɛdan a wohu nyinaa sɛ wohwɛ ɛdan bi a ɛhyɛ ha nom no nneɛma a masua afi India na egu ha sɛ wohwɛ kɔkɔɔ yi a nneɛma a masua afi Benin ɛna ɛwɔ hɔ nti ne nyinaa ne adwuma a ɔyɛ ɛte sɛ woyɛ carpenter na wonni tools a yɛde dan brɛw a wontumi ɛmbɔ so yɛde furniture brɛw a wontumi nyɛ wobɛka sɛ mede m'anim furniture ho nanso yɛn yɛayɛ ready sɛ ɛbɛbu obi a nti yɛwɔ tumi no different problem a wode aba no ɛne baabi a yɛde wobɛkɔ togbe na ntɔma yi a egugu wɔ ho ne wɔ nsa yi ne nyinaa wɔ deɛ kyerɛ ana tumi a wowɔ mamemfa IGP ɛnyɛ example wo sɛ IGP atade a ɔhyɛ no ɛyɛ different ɛde ma last corporal mayi ano anasɛ mayi ano wayi ano na bi ano bi hwɛ wa ɔnte aseɛ nti komu yie ma yɛ nti nea ɛwɔ hɔ no sɛ obi a ɔfa ntitiɛ papa mu that's ohun mi a for example ohun wo ipɛ ɔbɛhu sɛ meyɛ nsuo ba woyɛ nsuo ba togbe ohun wo ipɛ ɔbɛhu sɛ meyɛ nsuo ba saa nso ɛna ohun wo yi a ɔbɛhu sɛ mewɔ afa ɛwɔ hɔ afa ɛyɛ bosom a yɛde bisa adeɛ nti ne nyinaa ne abosom a mewɔ ɛne ɛho yɛnhyɛ ne kwa ɛne togbe ɛne wɔ abosom paa kyerɛ sɛ nneɛma wɔ nyinaa wɔ bosom a ɛdi dwuma deɛ ɛne wɔ abosom wɔ fie ha paa sɛ woahwɛ a nti baabi a wowɔ yi sɛ obi kita sunsum sɛdeɛ wokae sɛ wɔde ba abɛwura mu a ɛstɔpe no ɛyɛ ade a ha nko a na ɛte saa na wowura mu na ɛtumi ɛma saa nneɛma no nyinaa atoro o deɛ ansa na wobɛwura me fie no
Your body guide. Ewo ho. Ono bi na ebe bue. Ama enye ne ba. Enye okraman. Obi betimi aba baka se oba edo ahụ ka ba je fie. Ndi osan ko. Because afi bi twem mi grocery na obi bae. Odi ne nkrofo aba omo ba beboa. Omo du fie pe o se oni wa anya akonya ya di ema obia ma obia atena se no. O se oni wa anya akonya nya de obetimi atena na osan na chiko. Ya bisa na nanu mo no so ono ana ja no kwa. Nti wa mfa dwempa ma. Nti abosom bia ni. O say one man dem ene ye ko nso ano. Ye da esofra wase no. Niama aba fem boko. Anya gidigidi ti said the way ete. Edi enti na ma na yes. Nia eba ene say yen ochame kase afi mu be say 1 year ni. E wa mamre kitwe bi a ene ehia say ye be ye e di ama no. Ya anya nti o ma niama ba fem. Nti yedu fie pe ena nananu mu ka tense o we nti na niama ba fem. Nti ebe hia say enkoye sa mamre no. Nti yakoye sa mamre no ten. Ya nya ye twa kokora emfa. Nti ewie ye twa kokora. Ebi say ho no mo betu ye. E twa kokora o tumi se mienu ni nyira fa. E je se wa jetu. Na efa no die na kire say akukọ ya amaku no afa because anapɛ say na mutwa double idi tu mi say wo wuye enti die na kire say we na fa na we nso amfa Ho no ade a eye nananum anase ye papa no mun hihye nya o masua afi nananum ho ewo utwa kokoma asoman a ewo the way a obedani ewo the way a obetwa ne ho e kire nia o ka kire wo nti wu a wuti me nten ebe me de se me nya wodi ufu ne ma betimi aka kire se wo ye ni pase make personality future any mental ukita no make kire wo nti bo me full name tro sisi abeka ache ma na se se de sunsum ne nsa ne sunsum ne nsa sania se onyankoye sania me kire busuma eduamu abro ene de wa ho hwe ochina wo behum ba bia wow ya fi ene ba bia ya bedu ya to gbe ye sentwene na ebo a wotimi so obi ti ho no mo a na wo kam no asori ne yeso ni mu wotimi so ase sunsum bia tie si ni so ade e wo se wo connected to the ekoso no ana se wa be pie mu ha ne nko ade ye bo ntwene na wo se timi fa wo ne ewo mu ni se atwene na ai bo no obia ne ni kra joma yetu nti se yetu kra joma asoman no eda utrisu ana se eye wo yire no obefrɛ o ofrɛ o so obehu wa ode wo be nya ono pe oja wa ye free sa na mamre no enti wo frɛ omo de omo ye de omo pa na ya na wo mo kam na wo mo da ne ma bi adi no ofrɛ na ebehia sɛ suman no beyi ne ho adi ama obi ehu sɛ ono na waba o sɛ mo kwa sɔle na esi hu konkrasi obi so na okike mu na okaka safoforo na onya fe konko ya fi soro ndi hu konkrasi ani fi soro hwɛ soro ba bia hu konkro betumi afi ebetra wo so betumi asua se no be wura wu orewu mu a obetumi agina ho nti minti ya na asa wo to form nti na wo hwɛ ye nanano mu a omunim sɛ dua na asi ho no ono ne tumi eye different uti azie aban ya asi ho ono so ne tumi ye different nti nanano mu achiche emu nanso mo akristofo no de bia me challenge on e say omo nim nia omo ye
Se ukọ Bible na nkasa mu kra na. Yambu suma yesum no. Me ko ti ase afi Bible no. Exodus 20:24. Se ukọ wa wose yenye emboka ni nkum ogwan apọnchi edema no ni emfre onu nyame no oba abekira ye. O Bible no mu. Nti altar na osofo eye onkum ogwan ne ma no. Onkum odwan ne ma no. Na ofre nyame na wadi nyame mra na Bible no wadi so ada so wondi so. So good. Maybe I would make ko idie. Me pese me ha obebre. Maybe I don't make ko na. Beti we di wa ko Bible no mu. Anu ode. Odi ase nti emre nkoye efi anwumre ko si ochina no ubehu wani su niama ho asem bia obebisa no my already say mayi ano ani eto gba na anwumre de ye ne mo ana wa ha de besi bia metro se be ya de che be sa betena se ni akonsem ni mu maako san se tiefo pese o mu hunu ni eko ene ne ebe nyina meme de ndo mama ya we se chira mbom fu nem na abeka de ombi a chira enti so be tie osisi ana ono so be fa wo number afro no abo fu nem na wo so aka de wo ma chira no ye di si ase na di asem na abeka chira tiefo mu no sabe ni ame pese abeka chira atiefo ne se wo tie mi a se wo nana ade bibi jawa sankofa because once sankofa beka chiri bisa ho se eden ena wo nsuo mu a ye ba obi su a agi ye de ni ko nsuo ten anase ye hwe nsuo go de so nyame asem no nyina e wo Bible mu ade ne mfa Bible no nsi ni patiri so e ma ne nya ho konkron di asofofo no di bibia si di bisa no no nkyerɛ men kasa bebre amre ne so e be sa ba betena se da titogbe se wunya abotre e de e ma ye na mauga jifo kula nyingba mayo madogo na mauga jifo kula nyingba mayo bagadogo na mauga jifo kula nyingba ke mauga sogboli sada nwo tobe woshi wofo fa hun kitikiti fa hun katakata sogboli sa mayo da na to da segbe mayo adanyingba be dia moto dia wano takunyito fanyito anyingba kala mato jure bi pe bakoi anyingba ga ma jofli na jofli ajeno via fali aji takunyito afonyito mayo da wagbahali nyina bako mayo mi adavadu kata togbe ingla togbe ajima togbe klima ma fa na magapo ya fa gogogo mi le mi fa tototo mi le mi agbahali nyina bako mayo togbe yen joto fa fa fu bi amla fu kakari ba kana mayo mayo mamanye daji ozo mayo da na no tanase wagbahali nyi mayo mamanye aka aye mayo da na no tanase gba mayo togbinya gama npepe abajiane mayo na no tanase gba mayo fofonya havon hishiro maji ajuro hino majo hino tono to amave kwa mreka ha kwala fama mayo da na no tanase gba havojito boji haplaku mayo na no tanase gba ai na glemidi fia agbenya po ma blaton memira agbala ai na glemidi la sadodroma ai gbepan kaka ba jejia nyenya no ba mia ayo fia na klomitori na klomi blo aga ko yingo gba ha to wuya akunachi edonachi bagbo na no shigede ma yona o gbo na no banari o magba na nyu wo nkuma no abia ba makafa viwe ma ogro ba ha bo fa viwe ma na kongo gba ko magba na mi anyaku anyado anyahre myakpo la masesa de kaboka maraka maja dori wa ogro ba wewu maraka makukoku yaraka wa ogro ba wewu wonto odidima yemi ata wo nhyan pepepe ashina ba gana ba myakpo la masesa de kaboka muyo kata wo mieleri na daloma mashama
tolo mia mio fia oji aba kere mia ba vivi de onchire la ko ngogbere mi ako magbere mi ye na yo fi o jabu buro mo le me da papa mo nya glo mo lo kunya je wa gba hale ni na ko ye ma yo kofi ma yo jabu buro mo le ma ga yo kero ma yo hunsupe ma yo hunsungbo ma yo afashima ma yo mama ye ma yo kunya je ma yo koshiga ma yo flavio mi fon o fo mu ku mi ga gbe ve ye ma yo to ganye mi hafa ma yo kaida ye ma yo kolibanga ye ma yo ga fata da bana no ma ya kune ma yo mi kata nguma klaf ya ma yo ma ka ku mi kata ma yo ye ma yo afoda hu shoro po ma yo sanafu ma yo kokuya ma yo yaovi ma yo taklita pa elu gba na ma savori ma yo mi kata mi wa ko mi gba hale ni mi ako ma ya oku mi kata mi ako ama yo kata yo ma le fiari ma yo afodu kata mi ako ngogba ko magba ye kunati donati nyanati akanati dagbara ben agama mi kata mi ako ba mi hiana la masesa adrika boka ngogba yi mi avio kata na yi ngogba ayi de dofo wa bia ba maka vio ma agro mi awu mi afa vie ma ye ji male na mi ye fara mo to yo kata no vi me horoma iko se bianco o mo longu le mi agbo o se bianco no du yire mi anuri amamo kata mi ko ngogba no ako magba no o fa nguma je jo kata na jeji na na kama no vi o shina yere agro ba de vi amabu amo alo le no vi amacho ye data mo onye na na ke maliu mi ji anu da ko to kuma ne mi atan atale mi anu oji aba hin ha ona ita gba yo mi fian fiari me me fojo dagbara gbaji mo yo mi lo ka ya ko ngogbe ako magbe dagbara gbaro mi aba tojo hale ni ya ko ngogbe ako magbe kaka ame yo ka bo na de kiliori wa ko toji ha dagbara gbada fu bo ni ye glo mi le ame ma woni amadomi ori ya na ko to la figoji mi afọ vale ni kaka ti akuna chi dona chi nyana chi akare chi lo kwe ke to te nya ha mi atori enye fafa mia agobe ye ba juma gaja fafa re ya ba mo nyana tani chukato nyonu kato ikaglo mi ga no ni anori amama kato ya mi gbese o gbagba mi ga gbe tro gbagba to ka hi o dana kojori na fa mia alaba no vi o gbo ko no je o katari ya kata bi fa gohun na so yin mo sha ma fa gohun na so yin mo sha ma no ro kishi gohun na so yin ni ya ba katori ya chuoro elo go mi aba ha go mi ale ma yako ako na go kaka count ya amenra sankofa trobatwe kuseno yako ayika ya togbi maba no yin o mieno azadrom azajago ma chokura agba ye dadun enweke fira agba je jowo na ogo ma yo be no yo muvi utro gan baba yi ayo be mi ale be na fujo mi awo mi abeto da shi oyun mi ga jago la marekeji o yeta ye mozo ga ijojo ga aba fefe ana be mi agba ndi afi agba ga ndra mi afufu a ayira mama agbasa o hali azadodro halaji akura zama kanagbe nye la zadron yo je egben keke ya ya ejen keke be biare ike ele mi ayi apochiri ni
Kayenya Wanajimia Lefifilai. Nia Echo Susia and he said, and then 30 years. Now you are starting a fashion if you quarter. You see, Edima Ade Adiachin Yawada Fiada and you mean best 4 o'clock. And I'm Munana Mimi Papa Tugby Havon Outer. I know so much younger from him. Maybe I know the young mamma Nania Odia Giant and Yan Somuye. Na Aditia Obeja ho. I mean, besides, Agrobian now, the ya mamre wa usi friend by the papa, usi, Obeja was saying. This grow and I do 11 o'clock, and I'm calling just you're calling saying, and also I want to know. And no past 7 o'clock, I'm out for was here. Young papa at the Aja or a grown muncho, no, my friend microphone by answer now giant or our microphone team. It is a rainy soon. See, now you started a fashion see memory that's why you kaino a bumpire say the way what in your mashe and sano boy na bibia enko ye ema afashe bagina yadamwase. Bye bye. I don't for no maha. And a brema quite my idea and come to train in a sea. Ya yatra would do a course where you're questioning na Edia, but then nay a dead tosomians and I did a wee or chance so. Yaba sounds what was so nay in I to me and I want to see a yet talk back habacha, a traditional festival no. And then the tosomians and I did a dia now make I was said 2 my dear so and I wish me. A brave moon, remember more than our subscribe in our face, what share. I like in our face, so no one subscription is so. Sabaya upload the dia to my Bobo on this one when Sabbath to me. Aha, and I'm the deal AC just for him, and I'm just so macro.